And we are saving ourselves for share will be a metro. Amen. Me too, Miracle will see no one for Yanquanchafa. Yes, sir. Now, what town phone share or motion a bomb more to so. Amen. What's what I will say? If I told my woman, Near son. I don't know who say which in a baby na wusu. Now, baby, a witch and a wusu no. Me no mammy and son so monso as no. If a friend who say me no me a nuchina and patasia bolaso. Minima de frontier. If I told him in Chrome, away your chrome. if I told him, Now, me who say, Ochina and patasia bolaso, me who to say, I will be now or read and more from your friend say. Better to two upon Chibayam. Michael, Our ball and so. And we'll be in a chica chess and now, honor. You two by Yamana, which now on our way a day. A boyfriend, many be a man who said, me, many women now will fear you. Nami who to say, dear, Omakofa Adaka, the Abadaka on the buyer, Adaka no mama carpenter, Nibia Bobo kept to where be. And I mean, who says school at Tadia Guso. And I mean, who says school for be so free, baby Abaho. Ah, I don't know who says school is St. Anthony International School. me battle, me market 1 million because in Antonio. Chairman, Mitchell, Bowen, Professor. Abusua nyame onhyira onka wo ho. Onso mo de obi a ne bayare e de ne ba Yesu ho. Na wadi nka de na koma eye asuafo no. Asuafo ne kan se ombebo mpaye, omoboye ayaresa ama. E na omo de ne bire Yesu. Yesu sa ade we ade ban ne de eya kom chene ene mpaibo enu nti ye ya kom chene free sa na wotwe we ya akopem memenda akom chene ya ye ya akom chene na hyase free ena wo hwɛ mi ye free na akopem Saturday apai echira wade bi kona koye oba be gina menu na mahunu te said here awful plane Jesus wo kodu plane mu no na ne bag ekuta ne nka ho Michael etimi hunu te said here ono nko asi fom osi fom wieye no na omokwa akwahwehwe ne bag no na plane no to agya Jesus and awurade ka kira me say ekwan be bie di ama no but delay bi abem eti onko pe on sa atokwo mo okoko ne fita onpe atokwo white one ni bi won hwie mu ne mpaso na so e ma de achi osore pe ekwan da bi haya Onyankopɔn nam ne difo so ai bebre na ama me esan se adwumasɛm ɛkɔ fam na me ba nanim ene ne bedi nkita ho na ɔkyerɛ me nneɛma bi a menyɛ abra me yɛyɛ no ni gyina na me saka adwuma no na enum nso no Nyankopɔn ahyɛ ne ho animonyam apagya me na no yawade ya na adwuma no wura ɛfrɛ me de abasobɔ kɛseɛ ɛhyɛ me nsa ye pamu nipa nyina ɛwa na adwuma no wura no ɛfrɛ ne sɛ adwuma no wura nankasa ne nua ɛfrɛ me gyina nkyɛn sɛ hwan ne sɔfo gyina nkyɛn after we are say adwuma no wura ne sɛ brana behu no mekɔyɛ a nasɛm ɔka ne sɛ adwuma no ɔde hyɛ me nsa Jesus tisia no me dawrade ase ɛwɔ kwan ya ɔnam nakoa so ɛyɛ na bɔfra ogyaba ɛso aboa me ama me nso so no manya adwuma na ebio nso no yasa pagya me ɛwɔ adwuma ni mu a adwuma ni wura nkasa afrɛ me akɔ ne office na ɔde adwuma ɛhyɛ me nsa sɛ dwumadie wei ɛna mpɛ sɛ woyɛ a ɛnɛ ɔde ahyɛ me nsa sɛ menhwɛ na mentoto nneɛma yie ɛma no no meda Onyankopɔn ase meda ogyaba enso ase Nyankopɔn kɔ so anya ne kɛse na ɔnhyira no
ɔma ne nko a odi n'akyi nyinaa nso ɛnyɛ kɛse na ɔmoa wɔnom nyinara adom a ɔde adom wɔn no ɛnyɛ kɛse ɛwɔ fie mu na Awurade bɛhyira n'abusua ɛne ne mma nyinaa. Amen. Ochidifo yi akɔmkyene ne mpaebɔ ɛyɛ akodeɛ kɛseɛ. Ɛmo obi nka nkyerɛw sɛ akɔmkyene ne mpaebɔ nyɛ adwuma ɛyɛ adwuma. Yesu koraa kɔbɔ mpaeɛ. Yesu koraa kyerɛ kɔm na wo a wohwɛ me. Watwea wunni adanse a dwɛn ne fasting yi a yɛyɛ yi. Me no kasa sesi a yɛahyɛ aseɛ. Wobɛtumi ayɛ seesu sesayɛ, wobɛtumi ayɛ seesu toɔfayɛ. Wowie a hwɛ wo prayer request nyinaa fa gu paper so. Na pe fruit na fa ka ho. Na kwasiada wo ne mmemmra mbɛhyia ɛwɔ Kumasi Atonso Aputuogya. Wo baba bedu ha. Wo prayer request ne yɛde bɛkɔ Nyame anim. Na ma bompa ya gu fruit no so na ma kyerɛ de ɔde kɔyɛ. Me pɛsɛ wudi adanseɛ. Ɛnuti saa fasting way menyi wo ho mfrim. Me pɛsɛ wudi adanseɛ. Ebia na yareɛ bi te wo so. Bɔ mmɔden sɛ wo de wo ho bɛjoin ne fasting ya yeye. Wo betimi ayɛ seesu to ofa yɛ. Seesu sesi nso ayɛ. Na yɛntu anamɔ no wɔ sunsum mu. Na yɛnhwɛ de Awurade ba bɛyɛ ama wo. Minim si yɛbɛwie fasting we Saturday no. Na kwasiada yɛbɛhyia wɔ Kumasi Atonso Aputuogya. Na wo udi adanseɛ. Ɔmasi abayihima. My God. Ɛwɔ no ne fie. Jesus. Abayihima ne sɛ wafa ɔno ne ba. Na koma pɛ ne ohia. Timi hunu sɛ yɛtu akoma ne wie yɛ ɔma kɔto akwala na twene. Ɛwɔ empataseɛ bɔɔla so. Eti Awurade aka kyɛm sɛ 6 March. Maami we say anka asɛm bɛto no mi hunu anadwo 12:30 to 1 na akwala bi akam all of a sudden na akura na wu fie ansa na ɔmudi ni duru hospital ɔkɔya a ɔmo say na sa akura no kura wu fie ɛno na mani bie na mi hunu sɛ ɔmo yɛ yie na ebi mu tie yie na sɛ ebi su na ebi sere na de Awurade ka kyerɛ me sɛ maami ne ba ɛna ne ho bɛba asɛm on the 6th of March. Na min kan kyerɛ ne sɛ ɛyɛ attack ebi free Mark eje bi mu fie ɛna ebi nso free ɛyɛ wan ne magi Me pa to Mark eje ne yɛ me kunu amene na wo me ba ketewa onso de Mark eje ɔmo frɛ ne Mark eje pa to me ba ne de saa na ne papa so de saa wo ba ne de saa ɛna ne papa so de saa ɔde ne to no saa kura no kɔ school wɔ he ɔkɔ St. Anthony Mission. Ha. Bowen say. Montre mo nsa hwɛ maami so ma Tell us that. ma hunu ba bi adeɛ ne wɔ Jesus. etwa sɛ ɔba ahema no ɔte akonnwa so etwa sɛ wɔ wu ne ya Amen. wanka amewa etwa sɛ wɔ wu ne ya Amen. ba bi akwala ne wɔ Jesus. ɛsɛnkyɛnni Nyankopɔn kɔyɛ biribi Amen. ɛsɛnkyɛnni Nyankopɔn kɔyɛ biribi Amen. ɛsɛnkyɛnni Nyankopɔn kɔyɛ biribi Amen. Wan ne Margaret ne hwan wokɔ abusa sɛ wan yɛ fɛ no Margaret owusu me pa to me chiri ba no ɛyɛ wo wakyiri ba pa to ai eti sanka yɛ wie wo ba na yɛ de akɔ wakyiri ba no so Jesus. mi hunu te sɛ de ɔmo de stroke abɔ no asɛm a mi kan ebesi ansa ne yɛ di Easter but Awurade sɛ wɔgye wo ba na wɔgye Margaret nso aka ho Amen. ha mi hunu sɛ ne school for ne free baabi te sɛ Ebu akwa makro. me pa to ho na me tie Ekwa na wotie. pa to ai Sesia eje bi ko fie ho sesia. Jesus. Eje bi ko fie ho sesia. Amen. Eje bi ko fie ho sesia. Amen. Ka se wo Yesu ni mo. Yesu ni mo. Amre biara. Obetu amaye ma. Obi ntom sesia. Obi ntom sesia. Pose na bafa. Minua ba den Awurade aye. Bacho bebre na nyame nam papa so aye. Oja benya me ampa se oyi the state sia ampa. Bebre na nyame nam so aye ma me ne mabusua. Me auntie kuno eba ha no me say. Nyame fa the state sia so exchange nkom ka se
akwantusɛm bi na akwantu ne bae ɔnam process no mo ya afede na ɔnte emrofo ne nka biem abambo ba kakra ɛna ɔsi da bi eni sɛ meyesa because ma be hu the state si anankasa nti no obunkotodwe ɛna ɔka se rade bi jiwudi na megye ho sere wa wakɔ ansosudi sɛ wone the state si na ye dwuma ampa dia ma menti nkofuinka within 15 minutes eye busua na ye wanwa 15 minutes pepe na nkofo na frɛ so oh we dey sorry o fa chaye ye na ye kan say no yesro ye nsan go through na mo san ye sɛ mra so na sɛ oba bekɔ a na ya seda na ye de ma the state sia e ya seda na ye de manyame the state sia nyame aseda nkan the state sia aseda nkan nyame nhyiro bebre nyame nya wo kɛse ɔma wo sra enye kɛse oye fire ampa Amen. The Stacia or your fire or you jaba. Enti omo mutifi omo hwe na omo say oba dem hya ya ayaza ayentam tumu ayen ade na wo ka kiro de meka kiro man say omomfo omoni hui omombra mesonhye omomfo omoni embehwe de tumi a ewo fie ha say tumi wa ha enwosra wa ha nyame wa ha na nyame de papa no eye djuma amen me pesa wo di adanse sonko be fie ha na said the uncle di adanse every now and then no wo so do adanse ba beka ho enioma kase na Kristo tumi ye wo fie ha enu ti kwasi ada wei enyi hu mfrim ma yenhia na fa wo fruit no na fa wo prayer request na wo de bomb pa ye wo fast ni mu no fa ka ho na be hia do kumasi atonso aputuoja na wo be hunu se Jesus Christ ono ne awurade wo pe ba bia ko bomb pa ya ko ba bia nyankopon difo no awurade abasa wo ne so na awurade afa ne so ye nneoma kase bebre. I'm telling you, say Ghana ha adia ehye enu na nya attack pa ti bra ne yan sori tia Satan ne hyehyeye na enche ubedi adanse me se enche ubeye dian ubedi adanse ankofo die no wo so ubedi bi kwasi adai ni umi enu hia kumasi atonso aputuoja me se fasting na ya sha ase ayeye no ma wo ba ne ntro wo prayer request mfa ma wo na won sada so na wo bɔ mpaye ebedru Saturday no wanya fruit no Sunday anopa ebebo 8 9 na wo fia ha mini umienu ye baba behia ye be hye yankasa ye destiny ho adwuma ye be ye hye bre ho adwuma na de wo peba no obewo de wo pa ayaresa ne nsa beka de wo pa akwantuo ekwan ni bepie wo hunu se Jesus Christ ono ne awurade ma ye hia kumase atonso aputuoja na wo hye bre ntofom da mini e frem Dr. Ujaba Onyame abofo de seka hyeme nsam mfa nhya won nsam fatwitwa atamfo agina tuo fatwitwa atamfo agina tuo spirit bi a eware wo firi wo fie enne ya nyame nkonkron se menka nche se wo yi afiri wo so wo papa wan me pacho wawu me pacho wan ya fani Vivian me pacho me ya eye wo a me pacho ewrade de me honhom akopie wo papa fie mi wo fie bi mi afro mo akwa family na sa ba bi ankoko pie de awurade ka chem se akodie bi wo fie bi mu ete se de wo bi akowura busua bi mu pen amoa no na ade ni gu nanim ase egusu gu nanim ase but en me reverse ade ne fa nko papa fie nka ho na afei enkugu honhom a ye de ato so no empe ba bi mfa Jesus enim biase na ejai Amen enim biase na ejai Jesus honhom bi a ware ni bia ene ejai Amen ha wani Obed ne hwan me pacho ya me sister boyfriend wo sister boyfriend me pacho awon nchen kura wo fi ɔwɔ ne nkyɛn wɔ fie ɔmo fɛ no Obed Asamoah me pacho an wonim sɛ wo bɛso da yɛ ɛna anadwo yɛ hunu sɛ wɔne ne yɛ wɛde ɛnya de papa patabra me bɔ mpa yɛ de ama wei ho kɔkɔ sɛ oyi saa deɛ no wɔn sɛ bɔ mpa bɔ mpa yes Lord bon c'est bon mpa yes ade na awurade aye nyame waye bebre ama me ba ha no me ba ha last year December ni mu fa ne se busumi mu ani me de oha kese ne ba ha oha me de ba ye nyina ne se 8 years ni
so many years menka ne sa be man se me pe enti ma bon paye sa nti dako no bi kire me se membra ha me ba ya na me bedu ye no akwan kire kakra bi na ojaba enyankopon efa ne so ma me ye na oka kire me the other day say ko nefa adanse e bra enti me ko ye no me ko ya akwan kire no na me ko ye de ehye me nwanwa esa ya me hu yie pa ene se me te Ghana ha me ye nurse ni madwuma no nti me ye busy me mpie ma pon adwuma na adwokra amakofi amakoda ena obi de ne phone ba ye se me senior bia odi aware asem to manim de daada kra be almost 20 years kra twam o se me friend na pe na o se ma me gen waware me si da bi me nware o se nware de a ene next week pepepe mama me nkofo abeje list o ma me mo hallelujah sisi a make say list na du Italy abontin sisi a eni pana sa the request for sa to manim se sa na me ka ye na sa na ojabanya nkopon afa so ayama me de a ene sa request no o ka kire me ka enchire papa na mi wo gidie wo nyame mu se nyame a wo de me hya ase no o de me bekwa wiye pa eno nti wei me ba ha se me bedi atanse na se aware ni nyina akoso na se me kun no fi Italy ho no bagana ha oh September pepepe de adanse kukudam adanse mu ohwam me ba beda nyame ase amen ojaba nyame o fadi ase no ye ni yi mfie pii ni oba fefefe sei obi ntimi nse ne pe so onam no wokoba ni mema hu ni se be ma nanso so oba ojaba nim no papa de akwanche gu fom se kokoye no okoye no adanse kese na aba wote wo dey ohun etu ogu achi ohun ho fe hwe wano fe enso obi anse wo pe wote wo dey so be kumase atonso putuja no onyankopɔ ma ni difo na mo akwanche ama wo so ya ye ho ade amen